Dusoni Adom Trotro na Prince usesi edu ewo East Legon Mpotamu ho taxi station ewo ho no. Yane Ghana fo so edi nkomaje wa adwenkyere. Prince oti yanka ye hwede ekọ. Adom Trotro ena etwegumu live. Baby ayeti e American House. Taxi station. A driver for ana womo eti ye nchen na ye ne omo bedi nkomo. Ensem a etwegum ewo Adom News so Adom Kasee ana womo ebekire womo adwene. Ensem a etwegum yi mo nso mahwe bi ne motie bi wadwenkyere ewo ho ene sen. Me say me pese me kan fa me start with MPP Baumia asema okọ Kumasi a wakan se yanto abama obi a owonim de onim okọ fa subuman na enye obi a owoska ene e nokware say beside that say to obi abam obi a owomunim de na oyo nokwafo no wakukudro odubuman nti me say MPP candidates ni na me hwe mum de a anka me de candidate Japan mum na me face anka obituma ye adwuma no just by so woscan or san wo temama ehiafo ne mobro wafon nti me face ye to makanadi Japan mum a me de anka oboboayen ana na to so abien ne efa okay ma me nsan ko papa wo mesan ba ho na wo bi fufra no aka no nso nkebi meso nia meso metimi aka fa ho aye edwadifo no eno especially because me nua ba panyi edwadifo wo Medina market but the food sister join and come go kuafo etimisra president eje nipa be ye bi no ameye ni nyina kakra obetimi aya ama edwadifo especially aban boboka edwadifo a efa enema fa se kuafo ye adwuma titiru ma efiri north de basaf sabi se ye nyom so mfa so aban so otimi lusu ti misra ma kuafo ni adwumayefo titiru ma yenya baabi enka no nanka village bia wo ne share koko share chese ubati koko a wa ukuro na mu kwantia ye kwantia ehwa na ye we ye bibia ne ade ma se ba se nipa no ye farmer no wo achiri north na se ne be ya area hokure eni share bia se ombekọ akwanyom so anyom no bai mu faso ni o ma hoden atibia continue na chese how obre mobonso ti Mr. President eja ye nyina aja ye dini si so na ye hunu ne esi ansan na aja ogusu ye na mambuo ne nkakra akosi up to ba se ne adwadifo si esu no sara na misuma wom se ohun ye mobo ma akuafo ohun ye mobo na onye ne ebinya be na o de bebe ka ho na metwefia ene kware akuafo no nsem ne ade ne de in fact ohia pa ye hia storage and preservation obutuma preserve niema ya che because we produce niema na sa niema we produce perishable goods we na se yam for kwan bi so antuma store da bia mbesa na niema ne ba eba good system na na sanafi ISKS na fi niema yes we nti aban no onhwe na ehia onye na ehia no onya na efata na niema skedi basa no woja no na so utumi septe na wo buebue storage we know sisi factories abetumi stores ane gwadifo many idea. I think the Nina Babua man mu system no very smooth. I mean, or come the nipa, any braba. Ghana has a comedy and any bre. You never be nakra, any video. A comedy nipa na any braba. Mena made mate our Trotro. Him said Trotro no AMA. Mate no any passengers. You ever boom say away.